ma me nkyia wo na afei nso mema wo akwaaba. Ɛnnɛ ɛkɔ a de bi ba makɔ de bi aba na ɛnnɛ asɛm a aba bɛpue mu wɔ yɛn anim ha sei no nyɛ asɛm ketewa. Yɛse ade rekye na ade resa nyinaa na kyerɛ sɛ asɛm foforɔ na ɛresi na da a asɛm foforɔ ansi no na kyerɛ sɛ saa da no yɛ da bɔne. Ɛnnɛ yɛn maame bi aba bɛpue mu wɔ Maame Benewa anim a ɔde n'asɛm reto dwa na ɔse ɔsii so no ɔkɔhyiaa barima bi a kyerɛ sɛ wɔkekae awareɛ ho nsɛm ne ma ne kyerɛ sɛ biribiara sisii so sɛ nka wɔbɛyɛ dɛn wɔbɛtena sɛ awarefoɔ na wɔgu so yɛ nhyehyɛeɛ no ara na obi ma atia ne nan so sɛ barima no a ɔrekɔ akɔware no no barima no ha ɔyɛ di awuo ɔkunkum nkurɔfoɔ nti sɛ ne ɔpɛ no yie a ne papa mu a wɔntwe ne ho mfiri barima no ho ama kyerɛ sɛ saa asɛm no akɔ akɔfa asɛm foforɔ aba a Maame aba bɛpue mu wɔ ha sei, na wobɛtie nkyerɛmu a wɔde reto dwa a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ nsɛm pii. Yɛnkɔ ɛ, na yɛnkɔ nkɔtie asɛm no ɛmu nkyerɛmu. Na mɛma wo werɛ mfi sɛ wobɛ like na wahyɛ, na afei wa subscribe de ama me. Drop wo comment no nso wɔ comment section hɔ nom. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ video no ɛmbra sisi a. Ɛnneɛ bɔ bass ma me. Wohu sɛ meteateam paa. Aha, na me shoe no hunahuna wo. Oh, dabi. Ɛyɛ fɛ paa. Shoe no yɛ ɔfɛ. Mepagya me nan a camera no bɛfa me ayi nka me. Mepagya kyerɛ wɔn mo. Mhm. Awia wo na anam dɛn na ɛde ba? Ampatɔ anɔpɛ awia yi deɛ bɔkɔɔ. Me ne bɛrima bi twe mpena. 2017 ɛna me ne no twe mpena. Mekɔtenaa Bohyɛn ɛna mekɔhuu no. Nti mehuu no no, sister bi ɛnam sister bi so na ɛma mehuu no. Na me ɛyi me maame ɛyi me sister baako ne fie na ɔma me kɔ tenae ɛwɔ Bohyɛn Abraham Junction. Cindy. Yes madam. Mo o mic na ayɛ dɛ ɛnyɛ hwee so okay ama wo ne so ayi na metiefoɔ so ɔmo nte wo ne. Mpakyɛ mate. Mm. Aha mepakyɛ mekɔ tena hɔ no ɛna mekɔ hyia saa bla no yɛfrɛ no Nana Owusu ɔwɔ Abrepɔ. Nana Owusu. Samad Hotel ne nkyɛn hɔ wɔsisi stores bi wɔ hɔ nom. Mm. Nti mekɔtenaa hɔ na mekɔhuu sister bi wɔ hɔ, sister no bɛn yɛ fie hɔ, ɔyɛ bodwaa bodwaa. Okay. Ɛna sister no, bra no baa na ɔkɔka kyerɛɛ sister no sɛ n'ani gye me ho. Mhm. Ɛna sister no ka Bra na na ɛkɔkaa sɛ n'ani gye wo ho? Ah, ɔka kyerɛɛ sister no. Okay. Ɛna sister no ka kyerɛɛ me sɛ bra no ɔnyɛ papa, ɛma memfie no, wakɔgye sikaduro ama no atɛni ama obiara ate. Sister bɛn na ɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo? Sister bi ɔwɔ area mu hɔ na ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me. Sɛ memfii bra no, Ae, na wayɛ dɛn? Wakɔgye sikaduro. Hey! Atene ama obiara ahu sɛ wakɔgye sikaduro. Nti ma memfie no, manhwɛ a ɔde me bɛtwa so. Nti ɔkaa saa na mese onipa sɛe nipa. Nti menyɛ dɛn, memfie no. Ɔdɔ nso kɔ deɛ ɔdɔ wɔ. Yɛn mu bɛ kakra. Hmm? Fa baako ka ho a. Nipa sɛe nipa. Nso mese ɔdɔ nso kɔ deɛ ɔdɔ wɔ. Ɛsen ho serefo a. Ɛna ɔsere kyerɛ no. Mo yɛn kɔ. Mepakyɛ nti ɛbaa saa no nnipa ɛhɔ ara na sister no maa n'adamfo nso bɛka kyerɛɛ me the same thing ɛna boys nnipa tuu nso bɛkaeɛ. Ne nyinaa yɛ sikaduro no ara. Ae ɛna ɔse ei ɛne Na ɔmo ka saa a ɔmo ma wo evidence bi sɛ bi o ne nan aporɔ deɛ ɔkɔ ahwɛ anaasɛ n'ani baako atu wɔn ankyerɛ wo biribiara. Ɔmo se obi ɛɛ bra ne kun obi bɛtoo ha atwitwa ne tɛtrɛma. Ei! Ɛne n'ase ɛna wɔde kɔ yɛɛ sikaduro. Nti ɛmaa yɛkyee bra no kɔtoom ɛna wɔn ɛɛ n'abusuafoɔ yɛɛ ano yɛgyaa no. Nti, Asɛm a woka no mu odu. Ae, saa na wɔn ka kyerɛɛ me. Nti maame ne no ntena hɔ. Nti ɛbaa saa no, ɛna me se mebusaa no na wakɔyi loan baeɛ. Ɔkɔyi dɛn? Ɛyɛ loan documents baeɛ sɛ ɛyɛ loan na ɔde asisi n'aborosan no. Ɛna ɔkɔyii loan no baeɛ. Okay. Loan ayi no baeɛ. Mm-hmm. Ɛna yɛde kɔɔ sister no ɔka kyerɛɛ me no hɔ. Me me kyerɛɛ no sɛ nipa som asi na kaa sɛ yɛ. Wayi otorofo adi sister. Ɛkyerɛ me ba maa mo ne dini. Nti ɔyɛ na ɔse sister ɔno ara na ɛka na ɔde kɔɔ hɔ. Nti ɔde kɔɔyɛ no ɛna sister no sɛ ɔnka ahwɛ nkyerɛ nti sister no ne me ko wɔ akyire saa de nti na me me kɔbɔɔ ne din na me se me mmɔɔ ne dini. Na ɔno ara na ɔhu sɛ ɔno na me ne no yɛ firi nti ɔnim sɛ ɔno na ɛka kyerɛɛ me. Saa sista no nso ɔne bra no nso na ɛfiri kuro baako. Nti ɛbaa saa no ɛna me deɛ mamfiri ɛna me ne wɔn kɔtena. Nti maame bi yɛ agent ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ nti wote aborosan wei sei so na wobaa kurom ha woyɛ hɔhoɔ, hɔhoɔ na ɛwe akokɔ ne nyabɔ. Wokɔpɛ bɛrima saa bra wei. Yɛaka a wontie. Wosɔre a. Ɛdeɛn nti na na wo nso woayɛ wo ayere so pampe wɔyɛ baako aka boys bi aka ɛno ne adeɛ still a wosi ɔdɔ yɛ wo a na mɛwa no wɔno a na ne no bɛwuo. Na na bra no ankasa na na ɛtaataa me. Na obi taataa wo na sɛ woate sɛ yɛse ɔbɛku wo a I mean. Hmm. Nti ɛbaa saa no me manyɛ dɛ mantie. Menim sɛ nnipa sɛe nnipa. Mantie. Ɛna me ne no twe mpena. Nti me ne no twe mpena na nyinsɛn di nkan baeɛ. Ɛhɔ ara na ɔnom aduro na ɛbaeɛ. Hwan na ɛnom aduro? Berɛ a menom aduro ne me dae na ɛbaeɛ. A na woyɛ aware? Ose. Na woyɛ aware sɛ wanom aduro? Abusuafoɔ madaroma momfa nkyɛ yɛ obi ɛrebisa sɛ Facebook no ayɛ dɛn ɛbɛba sɛsi a mpamakyɛw ɛyɛ challenge network challenge kakraa bi ɛna yɛanya nti mesrɛ mo woba YouTube a yɛdam live ɛwɔ YouTube ɛyɛ Nhyira TV Facebook no nso ɛnkyɛ pii ɛbɛtɔm na yɛkɔ yɛnim. Ɛyɛɛ dɛn na wuhuu sɛ w'anom aduro ne w'ada? Mepakyɛw, ɛ me ho yɛ hyehyeehye. Ɔne me da wie na me ho ayɛ hyehyeehye. Enti mesɔree na mogya, ɔno ɔkɔɔ wieeɛ no, ne mogya firi m'ase reba. At once naa? Ae, ɔkɔeɛ naa. Ɔkɔɔ rounds sɛn na ɛtumi kɔfaa mogya de bae saa? Me ne no daa once pɛ. Baako pɛ? Pakyɛw. Awia anaa anwummerɛ? Na ɛyɛ awia. Nti ɔwieeɛ naa na wo ho yɛɛ hyehyeehye? Mm, ɔkɔeɛ naa na me ho astate ayɛ hyehyeehye. Mekɔgyinaa shower ase buu nsuo gu mu saa yɛ ara na mogya no baeɛ na ɛsɛeɛ. Ɛna second one san baeɛ. Second one no baeɛ deɛ. Na mogya no reba no wofrɛɛ no bisaa no sɛ, Ei, berɛ a wobaa ha a wo ne me hyiaeɛ a worekɔ yi, mogya retu me o, adɛn, ɛdeɛn asɛm a? Me deɛ mammisa no. Me deɛ menim sɛ ebia ɛno ara na aba. Okay. Nti mammisa no. Nti akyire deɛ yi, ɛna ɛɛ menyemeeɛ no na meka kyerɛɛ no. Ɛna ɔse, ɛndeɛ na mafu apue baa na menim sɛ menyem mpo. Baa na ɛyi menses no Asɛm ba. no a woreka no, ɛyɛ w'aniberesɛm anaa wobaa sɛ wo ne me bɛdi nkɔmmɔ Madam, de de magyegye w'ani? m'aniberesɛm paa na me mekasa no. Wogye di? M'ani abere paa. Ɛnneɛ menhu anibere no wɔ mu o. Ahaa, mepakyɛw, nti ɛbaa saa no, ɛbaa saa no, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ manyam. Ɛna ɔse, saa neɛ anyam, menkɔyi ngu. Na hospital bi wɔ Abrepɔ hɔ, ɔde me rekɔ hɔ, ɔne doctor no akasa, menhyia no, ɛna mamfie no. Enti me me meyɛɛ yi a na mekɔ mesɔre a mekɔ kɔ hospital a me ana na mehwɛ me ho a. Nti menyaa six months no, mewɔ hɔ ara na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ a sɛɛ wanom aduro na ɔne me bɛdaeɛ. Afei deɛ na mogya sɛɛ firi m'ase. Ɛna mede kɔɔ hospital. Mekɔɔ hospital no, meka kyerɛɛ wɔn sɛ barima no a me ne no nyama no, ɔne me ada, mogya firi m'ase aba. Ɛna wɔn se wɔhwɛeɛ no, wɔma mekɔtwaa scan na wɔn se anka akwadaa no. Ɛna agya wɔn maa me nnuru ara na wɔde hwɛɛ me. Nti ɛduruu me time sɛ merebɛwo na mefrɛɛ no. Mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ awoɔ aka me. Nti ɛna ɔne me kɔɔ G. Yɛkɔɔ G no wɔhwɛɛ no na wɔn se ɛyɛ nteteho, me time nsoeɛ. Nti me pressure no kɔ soro na wɔn gyee me too hospital. Nti wɔn gyee me too hospital no. Saa berɛ no nyinaa nyinsɛn baako no sɛeɛ a wo ne no nyɛ mmienu nyinaa na ɔnyɛ wo ho deɛ still a na ɛyɛ mpena na motwe? Aane, ne yerenom yɛ mmienu nti. Na wo na wonim sɛ ne yerenom yɛ mmienu? Mpakyɛ daabi, ɔno first one no na menim na ɔka kyerɛ me sɛ ɔbaa no abɛto ne ring abɔ no nti wɔn agyae. Deɛ bɛrima bɛka biara wobɛgye adi? Hmm. Nti ɛbaa saa no, nti nyinsɛn no, wɔse ɛɛ menkɔ sɛɛ no, ɛna mankɔ ankɔ sɛɛ no. Nti mankɔ ankɔ sɛɛ nyinsɛn no, ɛna mede woeɛ, mewoeɛ no, ɛɛ baabi, me ɔde me kɔɔ gyie no, wɔn hwɛɛ me na me pressure no kɔɔ fam, me pressure no kɔɔ fam na. Hɔ na mekɔɔ dɔkta no hɔ na meka kyerɛɛ no ɔse o sɛ ɛɛ me pressure no wɔ soro ɔno nso hwɛɛ no ɔse a nkɔɔe ɛ still na ɛwɔ soro nti ɛneɛ me mmra no wɔntwa me. Sɛsɛi ne nyinaa mu no sɛ wa wowoeɛ Mpakyɛw anaa wowo deɛ ɔbaa anaa bɛrima bɛrima. Wowoeɛ no nyinaa no na ɔhwɛ wo anaa sɛ ɔkaa so ɔnhwɛ wo na awofoɔ so woeɛ no wamfii wo? Wamfii me. Ok bra w'anim kakra wowieɛ deɛ na ɛsiiɛ? Ah mepakyɛw wamfii me yɛyɛ me operation. Wamfii me, ɛna akora no wɔ me nkyɛn no, ɛna ɔ hmm. Seesei no, m'asɛm a mede baeɛ paa titiriw ne sɛ akora no nni ha nti, watu kwan. Wo ba no a wo ne no woeɛ no, wanya mfie sɛn? Ɔkɔ 8 years. 8 years. Watu kwan kɔe? Ɔwɔ UK. Hwan na ɛbɛfa no de no kɔɔ UK? Me maame nua baako na abɛgye no, ɔkɔ sukuu. Nti seesei deɛ mede baeɛ paa ne sɛ. Me ba, mepɛ sɛ mehu deɛ ɛyɛeɛ a wo ne ne ntam tee. Deɛn na ɛsiiɛ? Aane, ade korɔ a ɛma ne, ɛma me ne ne ntam teeɛ ne sɛ, mewoeɛ, me maame nua ba na bɛhwɛɛ me. Ɔne no awo two. Watɔ private car ama me maame nua ba no. Wo se deɛn? Ɔne me maame nua ba no awo two. Ah! Ɛna ɔsan ne m'akyiri ba nso awo. Na m'akyiri ba no woeɛ, ɛna wɔde barima foforɔ, ɛɛ, m'akyiri ba no ahyɛ da de ahyɛ barima foforɔ nso, ɔne Saa barima no na ɛwooɛ. A Wo maame nua ba no nim sɛ wo ne barima no na ɛwɔ hɔ, ɛna ɔno nso ne no awo tu, ɛna ɔsan ne wo deɛ biom. Me nua, m'akyiri ba, ɔne no awo. Ɔne w'akyiri ba. Na deɛ na ɛkɔ so wɔ kurom ha saa, mogya fra tantan tantan, adada nipa korɔ no wɔyɛ de adeɛ. Dabi o, eti wo ba na ɛyɛ panyini anaasɛ saa berɛ no ɔno wɔ hɔ nyinaa na ɔne w'abusuafoɔ no nso wɔ hɔ? Ah, me me ba na ɛyɛ panyin. Me me ba no deɛ ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ asɛm no kɔpue kɔɔto nyinaa sɛ akwadaa no ɔse nyɛ ne ba ɛna kɔɔto ka kyerɛɛ no sɛ bɛrima korɔ no ɔne no wɔ ɔse bɛrima bi abɛtere no wɔ ne sɛ akwadaa no nyɛ ne ba ɛna wɔn sɛ ɔnkɔfa bɛrima korɔ no mmra bɛrima korɔ no ɔnkɔfa no mmra nso ɛno nso adane asɛm. Na wɔn wɔn a nso ne bɛrima foforɔ bi wɔ hɔ. Mpakyɛ daabi ɛna mpakyɛ ɛna kɔɔto sɛ ɛne yɛnkɔyɛ DNA DNA no nso a wayɛ a Wame ankɔyɛ ɛna me me haa me maame no ara na ɔbɛgye akora no kɔ. Ɛ nsɛm a woreka no ho ɛyɛ me keserenee bebree, ɛyɛ me dɛ, m'aso deɛ ɛyɛ me dɛ, menim sɛ wɔn a wɔtie no nso ɛyɛ wɔn dɛ, but ɛyɛ me dɛdɛɛdɛ boro so kyerɛ sɛ barima korɔ no ara wɔne wo awo, ɔne wo maame nua ba. Awo. Madam me san keka bi koraa a ɛbɛgye wo nsam nti ma me ba me ba ɔne wo maame nua ba wo ɛna ɔne wɔkyiri ba nso awo keka deɛ woka ne ka ho ɔne ɔne hwan bio. Madamfo ɔte abu akwa yɛfrɛ no efua ɔno nso ɔne no awo deɛ ɔbia no ne no wɔ adwuma yɛfrɛ no maame yɛ ɔno nso ɔne no awo mmaa bebree na ɔne ɔmo awo ɔmo boro 30. Eh? Mmaa 30. Bɛrima no wanya mfie bɛyɛ sɛn? Yɛkɔɔ yɛkɔɔ ɛɛ wɔde sɛ na ɛɛ mekɔtena Timothy ɛna ɔbɛtena ɔbaa area mu ɔbɛka kyerɛ wɔn sɛ m'anum bɔn nti wofa hɔ ɛyɛ cancer bɛsa nti wɔn retwam wɔ m'akyiri a na wɔn de yɛ mmirika Ɛna efie a mete mu, wɔn nyinaa, mebɛdidi yɛ, mebɛdware a na wɔn nyinaa adwane. Me ba, ɛyɛɛ dɛn na wo ne no gyaeɛ? Ɛhɔ no na wode ma kɔnwan no ara o. A, a, ade korɔ a me ne no gyaeɛ ne ɛyi, saa nneɛma wei sei. Nti ɛyi, ɛɛ, wɔde sɛ, ɔpoison me ba no, manka, ɔpoison me ba no. Ɛna me maame, saa ta na maame te ase, na asɛm no, me maame. Maame, ɛno a yɛka mental health, wonim mental health? Menyare. Menim, but mebisa sɛ wonim ade korɔ? Menim paa. Ɛyɛ de adeɛ a? Obi adwene nyɛ a, ɛna yɛde no kɔ hɔ, menyare. Nokorɛ na meka. Wogye di sɛ wogye di sɛ because deɛ wo nsɛm no nsisi so ma me. Aha ka meka no ɛna me ɛyi Wo werɛ fi yɛ. question bi na me werɛ fi yɛ ɛnu afei na maka nti na mekɔfa aba no. Kan. Aha nti ɛɛ wɔde sɛ ɛɛ sɛ ɛyi ɛɛ bla no. Wei. Asɛm no ho ama me kura ma yɛ kɔ. Ɛbi wo sɛ wɔ poison wo ba. Aha wɔ poison me ba no yɛkɔ da gyi hospital kɔnfɔnɔkye. Yɛkɔda hɔ saa ta na maame te ase ɛna yɛyii yɛn yɛyii yɛn na me maame kɔɔ Samad hotel ne wura no deɛ ɔhwɛ hɔ no ɔkɔ ka kyerɛɛ ɔkɔ ka kyerɛɛ ɛɛ Samad no sɛ. Edin no a wobobɔ no me saa kwan no so ara na mebɔ o. Ae ɛɛ papa no a papa no a me maame kɔ ka asɛm no kyerɛɛ no wawu yɛfrɛ ɔno na ɔhwɛ hotel hɔ ahaa Menim no. Me maame kɔ ka kyerɛɛ no sɛ firi nnɛ kue hwɛ na bra no amma me life mu bio wansi hɔ bio nti bra no wanhwɛ yɛ bio ogyaa yɛ hwɛ. Ogya yɛ hwɛ ɛna asɛm no kɔ pie court asɛm no kɔ pie court na eh, me maame nua abɛgye akora no a seesei mete me baabi mete me baabi mekɔtena baabi a animguaseɛ nko a baabi a mɛfɛ bi animguaseɛ nko a atimatim papa no mekɔtena ne fie yɛfrɛ no Mr. Frimpong ne fie hɔ mebɛdi deɛ na ɔmo nyinaa adwane Eti wo sɛ wɔn fa wɔn fa wɔn mo dan ɛna sisi ma kɔ tena mɛkuro. Tobo nti deɛ na ɛha wo paa nti a. Sisi ade kora ha mi sɛ mepɛ sɛ ɔbɛba me life mu bie me ne n'agya yi. Adɛ wɔba wo life mu. Ayi nso wɔ gu m'anim ase. Ɔdeɛ na ɔyɛ de gu w'anim ase. Wɔsi m'anum bɔn baabi wo ne kasa me ho a wo kasa me ho a yɛ cancer ɛbɛ saa efie ma kɔ tena mu sɛ esia wɔ mɛkuro. The same thing ɛna bere a masan aba abɛyɛ wɔ hɔ. Mɛkɔ Me fan ne na no kɔ wɔte. ɛyi ɛɛ wɔde sɛ Mazi n'akyi hɔ nom a. Me nim me me se Marco fan. Ɛyi ɛkɔ ɛɛ wɔde sɛ ɛɛ oyi man na wagye di no Akwasi pɔn ɛkɔ hɔ side ɛhɔ na makɔ akɔtena. Sɛnea ɛhɔ deɛ wokɔ New Road no no. Mekɔtena hɔ Saturday no. Saturday yi a na wokɔtena hɔ ɛna ɛyɛ dɛn na bɛrima no sɛ hu baabi a wote aba hɔ. Madam, menim kwan a wɔfa so hu o. Efie hɔ, mese, me, me, deɛ mɛyɛ biara, me, medware a, na wɔn adwane. Deɛ mɛyɛ biara, na bra na wɔn adwane. Enti sister, m'asɛm nyinaa ne sɛ wonyɛ life ma me. Me ba, wobaa anɔpa no, yɛse woyɛ evangelist. Ah, me preachi, preachi. Wo preachi wɔ he? Baabi a menya biara, na me preachi kakra. Ka Nyame asɛm bi a ɛdi adanseɛ sɛ woyɛ evangelist na mehwɛ adeɛ. Oh, Genesis chapter 1 verse 1 going. Mfitiaseɛ Onyankopɔn bɔɔ soro ne asase. Ná asase yɛ sakasaka ne hunu, na Onyankopɔn honhom kɔbutuu hunu no. Onyankopɔn kaa sɛ, Ɛnyɛ hann, dɛ ɛyɛ hann. Ɔse, There be the light, there was a light. Esum kɔ ma hann bra. Adeɛ bi a ɛyɛ sakasaka wɔ yɛn abrabɔ mu, yɛgyae yɛn abrabɔ bɔne a, Onyankopɔn bɛyi ne nyinaa afiri hɔ. Ne nyinaa mu na wotwe mpena. Aha, saa tam na menya nstartee. Ah, saa tam na wonya nstartee. Mm. Ba bɛrima no gyaa wo wie na wo startee mm. preaching no. Genesis 1 deɛ, emu ɔmmerɛ dodo. Nti Ma me foforɔ, fa me kɔ baabi foforɔ. Okay. Yɛbɛkɔ Easter nti ma me biribi foforɔ. To show me sɛ deɛ woka yi, I mean you are saying, wo sɛ deɛ woanɔpa na wohahae no, ɛna mama gye berɛ paa metie wo fi sɛ sei no, mmaa pii no ara ɛwɔ in this situation. Na mɛto mbɔ ase aka mu asɛm akyerɛ wo. Yɛnkɔ. Mepakyɛw, ah, Isaiah 53 verse 1 going. Bible sɛ. Ɛyɛ ama wo nne so kakra. Bible sɛ. O preach a sɛ yɛ ana o preach. O daabi. Ee sɛdeɛ woka ɛyɛ TV so obi kora na obi atie awia yi asakyera. Wobɔ ni a wonwo to nnwom na ama ɛbɛdɔɔso asene deɛ ɔwɔ bie. Enti sɛ wote me nka na woyɛ bɔne anaa ahokyerɛ da wo so a, fa wo ho to Jesus Christ so. Deɛ wopɛ biara wo nsa bɛka. Mo. Ok. Ɔma mmienu. Adeɛ bi nso yɛkɔ no mmiɛnsa. Mese yɛkɔ Easter ma me Yesu ho asɛm. Ah, ok. Yesu Kristo, ɔstartee n'adwuma ɛwɔ Mighty 4. Ɔyɛ fasting and prayers. Fasting and prayers no a ɔyɛeɛ no, ɔbonsam kɔsɔɔ no hwɛe. Ɔbonsam kɔsɔɔ no hwɛe mmerɛ a Yesu Kristo tenaa ase, ɔfaa ɔboɔ, ɔdandaa no. Ɛnna ɔbonsam kɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ woyɛ Onyankopɔn Ba a, dane w'aboɔ yi paanoo. Ɔse, Wɔatwerɛ sɛ, 'Nsɔ w'Awurade wo Nyankopɔn nhwɛ. Ɛnna ɔsan de no kɔgyinaa Jerusalem asɔredan so. Wɔde Jesus Christ kɔgyinaa Jerusalem asɔredan so. Ɛnna ɔse, Sɛ woyɛ Nyankopɔn Ba a, gyaa ho bɛhwe fam, ɔbɛsɔ wo. Wɔatwerɛ wo asɛm sɛ ɔbɛsɔ n'abɔfo na wɔn abɛsɔ wo. Ɔmma wo nan mpem ɔboɔ da. Okay. Na na apɛ sɛ ɔde me nan kɔbɔ buo mu. Fa wo nan ho. Dabi wode me nan bɔ buo mu. Firi sɛ woyɛ kama. Hwɛ wo nipadua ekura wo. W'anim da kama. Mepɔkyɛ ɔbra ne ha me madam ɔha me paa ɔtrɛkye me ɛyɛ mede no akɔ ayi ɛɛ. Bra no ne na sɛ sɛ wo ba yɛ wonkura phone. Me phone ayera akorɔmfoɔ akɔ bɔ me ɛna ɔmo gyee me nneɛma hwɛ me nsa ɛna ɔmo akyi. Ɔmo bɔ wo wɔ he? Ayi Turkey kwan yi so na adeɛ asa na mekɔ akɔ hwɛ na mekɔ akɔ hwɛ ayi me sister baako bi wɔ hɔ na adeɛ asa na na mekɔ na boys two na ɔmo di m'akyi na mehu sɛ ɔmo yɛ akɔ. Wo maame wɔ he? Me maame awu me papa awu. Wo maame nua no ɔwɔ UK no ne number wɔ he? Me phone ayera. Ɔde sɛn? Maa Comfort. Comfort deɛn? Agyeman. Comfort Agyeman wɔ UK fan he? Werɛ fi o. Me werɛ fi saa ayi no. Na wo ba no, wo ba no, wonim baabi a wo ba no kɔ? Ɛno ara ne sɛ wonim sɛ ɔkɔ UK. Mm, me phone ayera. Mewɔ wɔn number na me phone ayera. Te sɛ wobɛyɛ dɛ hwan ne ebe because wo baeɛ woamma yɛ obiara number. Me wɔ ayi me ba me ba number me de ma bra baako. Wo ba deɛ he? Me maame nua ayi m'akyiri ba ba number. Na bɛrima no ara no a wode no aba ha one wo se ɔse w'anum bɔn. Ah me wɔ ne number. Ɔse number producer se number ɔde ma yɛ frɛ nkɔ. Me de ne number maa wɔn anɔpa no. Ɛna me de me ayi me m'akyiri ba ba number maa. Mae no so wɔmfrɛ no. Asɛm a meka yi, maka akyerɛ Wo sister ba no ɔde sɛn? Maame Yaa. Eh, Maame Yaa. Hello. Hello. Maame Yaa te sɛn? Maame Adebo. Wonim Maame Cindy? Asa. Wodi ano no? Me maame nua. Wo maame nua no no? Me eh, biribi ayɛ bɔkɔɔ, ɔte apɔ. Ɔne yɛ di nkɔmmɔ bi fa bɛrima bi ho sɛ bɛrima no ɔkɔtena baabi a na bɛrima no aba hɔ, ɔso wanya kansa, n'anum bɔn, kansa no bɛkum nipa. Wonim saa asɛm no? Me ankasa wo maame nua no ɔhefa na ɔteɛ? Ɔwɔ Kumase. Eh? Ɔwɔ Kumase. Kumase fan na ɔte. Mese na ne baabi kora deɛ nansi na ɔkɔ han da no ɔsɔre wɔ hɔ. Da etwa to a wohu no yɛ da bɛn? Pakyɛ sɛ. Da etwa to a wohu no yɛ da bɛn? Mehu no akyɛdeɛ. Na ɛɛ eh, mo maame nua no ɔwɔ London no ɔwɔ London fan. nkra ma Nana Wusu ɛ. But ansa na wobɛto nkra no, hwɛ hu sɛ asɛm a woka no yɛ nokorɛ. Sɛ obiara fa akyire ba bɛyɛ na nhyira FM na nhyira FM foɔ ne adeɛ a, yɛwɔ ha yi, obi ba no wɔ haahae a, ɔbaa yi hwee ha no a, menye nni sɛ ɔbɛsɔre afiri fie sɛ wɔreba ha. Edin a wabɔ no, number ɔde ama yɛn yɛnnya. Ɔntumi ma yɛn number biara, number ɔde maa yɛn ara ɛne abaayewa yi a yɛne no akasa yi. And situation no a ɔwɔ mu no nso, nsɛm a ɔka no, ahomete. Mekɔtena baabi a na bɛrima korɔ no na na wusu korɔ yi, waba fie hɔ na wabɛka akyerɛ wɔn, ɔbaa no ɔwɔ cancer, cancer nso ɛsae, na ɛyɛ sɛ yɛtu no firi fie hɔ, na cancer ɛsae. Madam mpakyɛw mentwa wo no mede no akɔ ayi ama wakɔ sign bond. Ayi ɔkɔ sign deɛ. Bond sɛ efiri na akure. Ah, ɛno yɛ de adeɛ. Ayi wɔde sɛ mede no kɔ police station. Okay. Ama no asan bond. Sɛ baabi a menam ɔnyɛ dɛn ɔmma hɔ bio. Okay. Ayi na mete atimatim no. Mm. Ha na mede no kɔɔ hɔ nom. Wasan bɔ no sɛ baabi a menam ɔmma. Still mekɔtena ayi mɛkura still wasan aduru hɔ. Ɔno nti na mede no aduru ya no. Bɛrima no dɛ etwa to a wo ne no hyia no ayɛ da bɛn? Nna. Mm. Me deɛ sɛ me ne no agyae dadaada o. Nti wo ne ne nyɛ sɛ bi a ɔpɛ sɛ ɔsan ne wo tena biom nti na ɔyɛ saa? Oh daabi me deɛ me kura deɛ never ever nsi da. Never ever. Hmm. Adɛn nti na never ever? Boy, daabi. Adɛn nti a? Mpakyɛw daabi. Mpakyɛw. Mentumi nka nsɛm bebree mpakyɛw. Dɛ menhia no koraa. Menhia no wɔ me. Ɛdeɛ nsɛm na wontumi nka? Madam, Ka bi kyerɛ me. Menhia no wɔ me life mu. Menhia no. To nkrama no ɛ. Because yɛnya number no. Nana Owusu, menim sɛ woretie me. Meka mo ate sɛ, sɛ wopɛ obi abu no kwasea, kwasea bu a wabu me. ne ɛkwan a wode me nam so no, woannyae. Mede wo aba nhyira FM. Onyankopɔn aweretɔ bɛba wo so, na ɔne wo bɛdi. Menam anaa ka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ meyɛ bɔdamfoɔ, m'ase bɔn, meto bɔn. Bra, mede wo agya Onyankopɔn. Masan de wo aba nhyira ha. Wakɔ, wakɔ, akɔ, akɔ san, wakɔ akɔyɛ ɛɛ ɔde sɛ ɛɛ. Wakɔ akɔ akɔ twerɛ wo signature ɛwɔ ayi ɛtɔn print ɛwɔ ayi ayi police station sɛ wo nim akyi bi still wo gu m'anim ase mepaakyɛw animguaseɛ na ɛyɛ o a wode me kyerɛkyerɛ me foro kaa no ama nkurɔfoɔ abɛtra sɛ m'anum bɔn wɔn mfa wɔn nsa nka wɔn ano wɔn mfa wɔn nsa nkato wɔn ano wɔn mfa wɔn nsa wɔn tirim bra mepaakyɛw matuo ntwa nnɛ mesrɛ wo Mesrɛ wo ada, mpakyɛw me ne wo nni love bia, me ne wo nni connection bia, wo hwee nni me hɔ, me nso me hwee nni hɔ, fa ho na me fa me ho, wo hu me, wo, me hu wo biam, na ne wo so ɛnyɛ papa. Ɛdeɛ adwuma na woyɛ? Me tɔn, me de mpaboa kɔ akyima. Mmaa mpaboa anaa mmarima mpaboa? Wowɔ deɛ ɛhyɛ me bi wɔ mu? Mpakyɛ daabi. Mpakyɛ. Cindy. Yes madam. Me de me hu sɛ biribiara yɛ okay o. Oh, me nni problem baako koraa. Bra ne keka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ mabɔ dam. Memmɔɔ dam da. Mede no kɔ police station. Me tumi ne no ayɛ adwene kakra. Mepakyɛw tie. Mede no kɔ police station. Ɔno na ɛyɛ me saa. Mede no kɔ police station. Ɔka kyerɛ polisifoɔ no sɛ makɔ akɔ worɔworɔ me ho. Amea akɔhwɛ me yareɛ wɔ Ankamfo. Afei na me ho atɔ me. Menim, menim baabi korɔ. Kyerɛ sɛ wo ne bɛrima na ɛte anaa? Menni baabi korɔ, me nko na meteɛ. Menni baabi korɔ, madam. Bra ne gu m'anim ase, madam. Ɛte sɛ sɛ yɛhwɛ Nana Wusu a, ɛhefa na yɛbɛhu ne ɛpɔn a yɛntu ka nkɔhwɛ no? Abrepɔ. Fan. Ɛhɔ na ɛne ne fie wɔ. Abrepɔ fan. Abrepɔ Samant Hotel stores na ɛwɔ hɔ no. Ɛyɛ ɔmo bi ɔbie sport koraa wɔ ɛhɔ na. Ɛde abɔ nsuo no wɔ no. Ah ɛhɔ na wɔ. Sport na ɔmo wɔ aborosan wɔ so wosane akɔ dwadadaa mu abrepɔ dwadadaa mu a benkum so. Samant Hotel ɔho wofiri Samant Hotel no a stores bi na ɛtoa so wɔ naa. Nana mpakyɛ wo hu baabi ɔkyɛ. Samad hotel wɔn sɛ wɔn tɔn tiles bi wɔ sport bi wɔ left hɔ. Stores no ne ɛwɔ hɔ no nyinaa yɛ ne dea. Wɔn sɛ Samad no bɛ ti no white no. Ayi. Nti wɔn sɛ wɔn tɔn tiles wɔn na sport bi ɛhyɛ wɔn. Oh okay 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 okay. Nti nyɛ right side sɛ Samad no de to aso na. Ah bɛn na sɛ wɔn tɔn tiles no wɔn sɛ sport bi wɔ. Wogye di. Baabi a mefɛ bia ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ mabɔ dam m'anum bɔn ɛne ate ne baabi a ate ne baabi a. Me me ba evangelist. Nahema, Nyame nhyira wo. Ɔbaa pa, Nyame nhyira wo ate. Hmm. Nahema, na wo se wɔayi din no de sɛn? Pastor sɛ me shoe no. Wɔmfa ntim din de sɛn? Esi, esi benyiwa. Maame esi benyiwa. Tiɛ. Ba shoe wei wahyɛ bi pɛn? Oh, Bongo Theatre. Ɛfɛn sɛ? Bongo Theatre. Ɛyɛ, yɛnkɔ. Yɛkɔ na ade mbɛduru akyiri. Nahema deɛ tie nie. Um, yɛwɔ yareɛ bi. Ɔsɛ ɔnyare o. Ee asɛm o. Ɛyɛ dɛ nyɛ me ba na mfrɛ no. Me yare nti me ba no ɔfrɛ sɛ ɔbɛka sɛ me yare. Yɛwɔ yareɛ bi wɔ hɔ. Okay. Ebi a na ɛnyɛ wo deɛ. Ɛmu obi mfa yareɛ ntoto me da. Ɔbɛka ɔbɛka sɛ yareɛ ɛwɔ me so nyame bɛtua wo ka. Asɛm paa madam. M'ani abere pɛ yɛ nom guaseɛ. Wɔn gu m'anim ase dodo. Me mu ɔdam da me nyare da. Nso bra ne me ma nkurɔfoɔ sika so wɔn mu m'anim ase. Nyabotere. Yɛwɔ ayi faculties. Wo tiri na ɛyɛ wode bɛkɔ akɔhyɛ faculty. Ɔfofa san ka biem no werɛ. Wɔse wɔn bɛka sɛ ɔyɛ bia. Ɔbɛtua ɔka. Asɛmpa wo no da menyale da me ho da da animguaseɛ sista me ne bla ne gyae bla ne gu m'anim ase ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ me maame te ase ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ maame toɔ mu nyina ɛtu Bra wɔn toɔ mu tu. Pagya na mehwɛ. Wɔn ani. Madam wɔn ani. Mama Nea no afe wei no sɛ ɔma ɔma ahwɛ na ɔma ato na kɛkyɛ mu a. Ɛnna mi wɔ na obi bɛ mia mi mene. Ɛnna nso na adɛ Ghana man ti bɛyɛ ni yɛn kɔ yi. Na na abotere na abotere wate. Na abotere. Doctors fo yɛ adeɛ mu no. Yɛwɔ yareɛ bi wɔ hɔ a dɔkta ni ka kyerɛ wo sɛ yare a wonhunu. Me deɛ me no. Me me teɛ me yare. Ɛna no ho sɛ wɔyɛ fɛ no you mute your meter ka ne hwɛ yɛnkɔ mi deɛ metie wo. Me teɛ me yare. Nye o. Mewɔ. Wo yare ayɛ bɛ. Me. Wo deɛ ne yɛ w'adwene mu ara. Me me okay me me yareɛ no nyɛ faculty. Okay. Ɛhu sɛ nipa sometimes wohu mistakes. Yeah. Ɛne deɛ yɛ ɔmo ɔmo kɔ saa tebea no nyinaa no they don't see it ɛno deɛ saa ne teɛ. Ba mi ntumi mmɔ tebea ne din. Exactly. Na adeɛ baako ne sɛ sɛ wokɔ tena baabi na obi san bɛsɛ ehu paa o. Ɛma wobɛyɛ nipa a kyerɛ sɛ sɛ woanhwɛ yie a ɛno bi na maame yi ɔrekɔ mu no ayɛ sɛ obi tumi ka kyerɛ wo sɛ wamɔtoɔ mu bɔn w'ano mu bɔn na wasan ma amanfoɔ sika sɛ baabi a wobɛkɔ bio mu Tena ase, me ba. Abusuafoɔ, bɛtuma ma me ba. Me, menim sɛdeɛ wosu si hu no wɔ abɔnten hɔ deɛ. Mama me mmra ahoma no so na menhwɛ. Sɛ ebia wowɔ abrepɔ, bohyɛn abrepɔ, wonim barima yi a yɛreka n'asɛm yi, Nana Wusu yi, wonim no a, wo deɛ frɛ. Sɛ wonnim no nso a, mepakyɛw, deɛ ɔbaa yi ka yi, what's your view, what's your take, sɛn na wo nso wosi hu no ɛfa? Maka kyerɛ ɔmaame, maka kyerɛ ne ba, Nya aboterɛ. maka kyerɛ ne yere. Ɛna nam sɛ yɛwɔ national TV so tobo. Ɛdɛn a yɛbɛnya obi a ɔbɛtumi afa afiri abrepɔ, bohyɛn, Samad hɔ ara de kɔ Dwadadaam. Wo a wonim barima a yɛfrɛ no Nana Wusu a ne stores wɔ Samad nkyɛn mu hɔ no a, mpakyɛw frɛ 03220 835818283. Mesrɛ mo ntiantiam na yɛnkɔ yɛn anim. Hello? Ɔhema bi baako pɛ. Joel, yɛnkɔ ɛ. Asomdwe nka wo. Mpakyɛw nka wo nso paa. Um, nkyerɛmu kakra no, ɔhu sɛ maame mbɔ me din Joel ni ahenema kɔkɔbɛn na meduro na kakra mewɔ mu sɛ ɔhu sɛ sɛ nɔkorɛ koraa sɛ ɛsi ne ho bɔn koraa baabi a ɔbɛtu akɔ na ɔno nso akɔ hɔ bi so mmarima bi wɔ hɔ nom ba gye sɛ ɛsan ka bɛrima no na yɛ na ɛyɛ twetwe bɔn ba obi wɔ hɔ nom a saa ebi a na ne di akyire ba ɔntumi ɛnyɛ dɛ ɔhwɛ a ɔmma ne kyɛn biom nti n'anim yɛ asena na ɔpɛ Wonim sɛdeɛ ɔbaa no reka no so ntiantia mu. Obi wɔ hɔ a ɔhunu sɛ deɛ ɔbaa no reka no ebi a nte saa, ebi a na biribi foforɔ wɔ hɔ. Anaa nso sɛ wonim Nana Wusu a, paakyɛw frɛ ntiantia mu kyerɛ w'adwene apa ne yɛkɔ. Yɛbɛsan abue phone lines atom. Hello? 03220 835818283. Hello? Hello. Hello. Wodi baabi afra fi. Yo, yɛ fam Benjamin Pepa me kasa firi abena ya ko. Wunim Nana Wusu. Yɛnkɔ. Hello. Hello. O peke pɛ ntie wo TV no na yɛnkɔ ntɛm. Hello. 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 Good afternoon. Good afternoon, medɔfo wo din baabi afra fi. Ɔhemaa me din de Adwoa mekasa firi Ɔboase. Adwoa yɛnkɔ ɛ. Mebakyɛw sista no ɔnyare deɛ me hu no no. Ewiase nso animguase, obi ka sɛ ɔbɛgu w'anim ase ɔhema, ɛde depression sei ara na ɛbɛbrɛ wo nti mesrɛ mo monhwɛ na monka bi ma. Oh, mate. Yɛnkɔ. Hello? Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, medɔfo. Mpakyɛ wo din baabi afrɛ fi? Yɛfrɛ me Ma Pratt, mefrɛ firi Tarkwa. Yo, mama mpakyɛ yɛnkɔ. Mepoakyɛw maame n'asɛm no, mehu ne sɛ ɛnyɛ yareɛ. Sɛ obi pɛ sɛ ɔde wo fa kwan ahoroɔ bebree so na ɔdi wo bɔne pii a, sɛ wokyerɛ mu a, ɛyɛ a na ɛma wo nkyerɛmu no yɛ tenteenten. Nti woahu sɛ wɔne wo rekasa no, wɔyɛ a wɔse, mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ, meka wei a, mempɛ sɛ mɛka ne nyinaa. Wayɛ wei, wayɛ wei, wayɛ wei. Nti sɛ yɛbɛhu sɛ maame no ɔyare anaasɛ ɔnyare no, gye sɛ yɛfa akyire kɔhwɛ nnamfofoɔ no a wɔse barima no afa wɔn no, ne nua no a ɔdi n'akyi a barima afa no no, Afei wɔse ne maame nua ba nso, barima no ne no awo. Enti sɛ yɛbɛhu nokwasɛm a ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ yare anaasɛ ɛnyɛ yare a, gye sɛ moyɛ saa nhwehwɛmu no nyinaa ansa na nokwasɛm Okay, bi a yɛda ase. Hello? Hello. Medafo wo din baabi afrɛ fi. Eh, me me yɛfrɛ no Alex mfiri sɛ adanse bɛgye saa ngo. Yo, Alex yɛn kɔe. Eh, madam, wɔn sɛ eh, madam no a ɔte hɔ no a ayɛ sɛ Mentie wo TV no ma yɛni nkɔmmɔ. Wɔfa ase baako te sɛ nea na madam yi yɛ yi a mekɔ fidu nkwaw mekɔ fidu nkwaw no na wɔfa ase na ɔte hɔ ɔkasakasa te sɛ nea ɔ mekɔ fidu nkwaw te sɛ nea na madam yi yɛ yi saa afei ne mehu na ɛnkɔ yie ɛna mede ne bɛbla baa adanse bɔdwesa ho ɛbrɛ woman bi wɔ hɔ nom Ɛna ansa na wasa no yareɛ ama ne ho atɔ no nti madam no yɛ metumi sɛ biribi haw no nti mesrɛ mo a mompɛ biribi na monhwɛ mpɛ spiritual father bi na momfa no nkɔ. Ɔya w'adwene mu yɛ ɔya ɛyɛ bra no nkɔfoɔ no bia. Ɛna ɔmo afrɛ no. Ah sister. Adanse wɔ gye san ngo. Hwɛ na de obi nka sɛ ɔwɔ ayi tamale nso na ɔwɔ kumase. Jesus. Okay, wei a waka no wei no yɛ positive. Hello. Hello. Medafo di baabi afrɛ fi. Mefrɛfiri New Town, Nzema. Yoo, pakyɛw yɛtie o. Sista no, ɛnyɛ yarea, na mmom deɛ meka no, ebi ato me da. Ɔbarima me ne no wɔ hɔ, me ne no gyaeɛ no, ɔde bi yɛɛ me saa. Ɔse me ba ne me da, nti ɛnyɛ yareɛ na ɔyare. Nti monhwɛ n'asɛm no na monka ma no. Me ne ɔbarima no gyaeɛ no, Ɛɛ ɔde bi yɛ me paa. Yɛate yɛkyea nzemafoɔ nyinaa hello mefa mienu pɛ ne yɛkɔ hello. Hello. Wo din baabi afrɛ fi. Good afternoon. Afternoon. Mepakyɛ ho yɛ. Adom kita yɛ paa maame din baabi afrɛ fi. Mepakyɛ woman no wɔnyare wɔnyare na deɛ bra no yɛ no no ɛho adwendwen ne ne nuanom a ɔne wɔn anyenyem awoɔ no Ɛno nso ka ho bi. Ɛno nti na amena aba saa. Nti mpakyɛ monhwɛ bra no akyiri akwan paa na monhu deɛ ɛbɛyɛ. Na mommoa Yo, no ma maame, me. woama odin no baabi afrɛ fie o. Mefrɛ firi Fumasua, mede abrɛ akwan adu. Yoo, yɛkyerɛ Fumasuafoɔ nyinaa. Mefa me last caller. Hello? Hi. Wo din baabi afrɛ fie? Mpakyɛ mi kasa firi Anomangye Nkwanta. Anomangye, yoo, mpakyɛ yɛtie o. Yɛfrɛ me Yaw Asafo. Na maame deɛ wɔreka no menhunu sɛ ɛsɛ biribi aha no kakra. Metaa deɛ monhwɛ ɔbaa no a wɔsɛ onua no a obi ne na wɔ monye ne namba na monye ayi ɔba ayi ne namfo no so namba na monhwɛ mu na mesɛ biribi ha no kakra. Yɛkyerɛ magazine foɔ nyinaa woduru Matthias Junction First Allied Bank no opposite hɔnom English Gardens wɔn abue mu dendendenden boys no nyinaa etie Yɛkyerɛkyerɛ mo paa soronko kwan so. Ɛm, maame, ma, maame, maame nka bi. Ebia na ɔno deɛ ne bo oduru. Ɛnɛ wɔ akokoduro. Ɔhema, Mese meda wɔ ase. akokoduro. Makodo da mi sɛ wonim sɛ yɛde wɔ me. Okay, yɛn kɔe. Wonim, ne nkasaeɛ mu no, ɔhyɛ aseɛ huu bɛrima no. Ɛnyɛ nipa baako na ɛkaeɛ. Ɛnyɛ nipa mmienu. Nipa bɛyɛ mmiɛnsa ɛkɔ nan. Ne nyinaa wannye anni. Sɛ woretu anammɔn bi, nipa baako aka, mmienu aka, wosan fa akyire, wɔwe wo na ɛyɛ wo dɛ no, sɛ wɔwe no no, ɛna ɔse sista yi wɔkura kan sei. Ɛndeɛ ɛhɔ a na yɛ ana saa nsɛm no nyinaa. Wate aseɛ? Ɛba yɛ ɔn sɛ wo na wobrɛ. Nti sɛ woyɛ ɔbaa na woretu anammɔn bi na nnipa nyinaa ani adi akyire ka sei a, Na wɔ sɛ ɔhwɛ ne yie. Ɔmmoa wo mmoa wo a. Ɔmmoa wo wohwɛ ne store no a na wasisie no na wohwɛ adwuma a ɔyɛ nti na wonim sɛ but obi nka asɛm kwa. So wahu? Obi nka asɛm kwa. Nipa hu tebea a wɔwɔ mu ɛna yɛka kyerɛ sɛ sista twe wo ho. Hwɛ wei nyinaa akyi hwɛ w'akyiri ba wɔne na wo. Eti wo last words yɛ sɛn? Maame biribi ayɛ bɔkɔɔ anaasɛ ohia attention? Me deɛ menhia attention biara. Me deɛ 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 mehu ne sɛ sɛ yɛ biribiara nyɛ bɔkɔɔ sɛ ɛne deɛ ɛno ano ɔte wei. Ɛna ɔte hɔ sɛ sɛ mebisa wo sɛ wohu ne sɛn nyɛ deɛ ɔte hɔ asɛm a wode abɔ. Madam madam mpakyɛw tie. Meba meba. Bla ne ogu m'anim ase. Nyabotɛ. Ewiase mu nipa nyina la watɔn me. Wokɔ sukuu kakra? Ah, mekɔ sukuu, megyina saa sukuu. Mepakyɛ tie hwɛ. Mekɔtɔ adeɛ wɔ adum. Na wɔtumi asoma obi abɛka kyerɛ bla na ɔne me di nkɔmmɔ no sɛ ɔnka nkyerɛ me ɛnora o, ɔse m'anum bɔn, mabɔ dam. Ah, ɛhɔ no na ɛhɔ no na asɛm no wɔ no. Hɛ, wonim, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Yɛka sɛ obi anya depression a, ɔho. Ɛnyɛ sɛ bi a w'adwene nyɛ adwuma tietietie tobo ma me mepɛ sɛ mekyerɛ wo na eh, menim sɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛkyerɛ wo ama wate ase but I just want to make a point tie tie ɛyɛ paa sɛ obi taataa wo nokorɛ na meka but na ɛyɛ dɛn na ohun sɛ wokɔtɔ adeɛ wɔ adum ɛyɛ dɛn na ohun sɛ wokɔtɔ adeɛ wɔ adum ɛyɛ dɛn na ohun sɛ wokɔtɔ adeɛ wɔ adum ɔmo yɛ business bi me na mahu Nti wɔse me mɛbobɔ nkurɔfo mane nti wɔn prɔte sɛ mɛku me pakyɛ wate aseɛ Aha na ɛsɛ nti akɔkoa memfa ba asɛm no. no nyɛ dɛn Ae. ɛmma saa wɔn sɛ mekasa me se memfa asɛm bi nyɛ dɛn ɛmma tum pakyɛ Yeah, wate aseɛ yeah, wode bi aha resie. mede bi resie meka sɛ meka nsɛm no nyinaa a ɛnneɛ ka mobɛka sɛ mabɔ dam ampa mɛtumi de me ho mark bi ayɛ dɛn akyerɛ wo nti mese memfa nsɛm no nyinaa mma Ade wei na na me ɔbɔ wo. aha nyɛ saa Wei na mepɛ sɛ atuo twa na ogya me life ma me nti na mede aba. Nti ɛyɛ dɛn na Mpakyɛ wate ase? nnura mate wase paa ɛyɛ dɛn na nnura ohun sɛ wokɔ adum. Mepakyɛw mese me nam a wɔyiyi boys boys Ɔmo baabi a monitor. mefɛ bia Aha meforo na kaa no asɛm ɔmo no nso wɔ afo no. Mhm. Mpakyɛ wate aseɛ Okay. meforo kaa no wɔama ɔmo afo asɛmpa o madam Menim. asɛmpa na meka wo deɛ busa. Ba mepɛ sɛ mehwɛ sɛ wa wadi ne mu wɔ soro kakra. Mepakyɛw hwɛ adeɛ Ɛnɛ sɛdeɛ woma menyɛ sure na na aba o yɛkɔ mfante. Baabi a meteɛ no Baabi a meteɛ no, wo deɛ mommra mɛyɛ enquiries wɔ hɔ. Yɛmɛyɛ dɛn adɛn? Mommɛbusabisa wɔ hɔ no. Mepɛ borɔfo no. Enquiries, sɛ wobisabisa adeɛ hwehwɛ adeɛ. Ɛno ne yɛfrɛ no sɛn? Oh, Cynthia, Cindy, meyɛ doubt. Yɛmɛyɛ dɛn? Mommra mɛhwehwɛ hɔ. Mommra mɛbusabisa ɛhɔ. Why? Na mohwɛ sɛ asɛm a meka mɛboa. Me ne hɔ anam tie nti me ne wo bɛkɔ fie. Pɛ sɛ mekɔhwɛ baabi a woteɛ. Mpakyɛ mate. Wate? Mpakyɛ mate. Na mebisa hwɛ sɛ ɛte saa. Mpakyɛ mate. Kan ha kakra bi na mehwɛ adeɛ. Me menhyɛ da nim ad Ghana. Deɛ woyɛ yi paa ɛka sɛn? Eh, talking water. Pakyɛ ɔma wo ne so kakra. Ɛyɛ center stank advert na yɛyɛ no na tie yɛnkɔ. Sister, Ghana. Yeah. Ghana. Me brɔfo no nyɛ. Ɛyɛ deɛ wokaa na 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 nka mepɛ te. Talk water. Okay. Things. Things ampa. Do we not. Abusua eh. Hmm abusua this life no balance o ɛnyɛ easy o ha ɛyɛ wo sɛ abrabɔ no da fam kɛkɛ a ɛnneɛ ma w'ani nna hɔ na ɛnna fam biribiara ni hɔnom a ɛda fam biribiara ni hɔnom a ɛda fam na me na ɛyɛ a na obi de asɛm ba a ɛyɛ a na mepɛ sɛ mentie afanu mmienu no nyinaa anom asɛm ansa na mede m'ano atom na sɛnea maame yi keka yi sɛ yɛka sɛ yɛgyina ɛnoa so na yɛde abua saa tɛ yɛbua saa story wei deɛ a na kyerɛ sɛ nka bɛrima no deɛ ɛne yɛwɔ nsɛm ka kyerɛ no paa because esi dɛn ɛna ɛyɛ possible it doesn't make sense sɛ ɔbaa a wo ne ne te wotumi nya akokoduro ɛne ne nuanom mmienu ɛyɛ dɛn ɛnyinsɛn ɛwo nyansa biara nim but yɛntumi nnyina maame no deɛ no nko ara so na yɛmfa mmua papa no fɔ sɛ nea papa no yɛɛyɛ ɛnyɛ ɛna dɛn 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 ka nsɛm bebree. Nti me deɛ mɛpɛ sɛ papa no bɛba na ɔno nso mmɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu na afei no ɔbɛkyerɛkyerɛ mu na yɛhu sɛ ɛyɛ ampa ara sɛ nea maame yi ka yi wafa n'akyi ne ne nuanom no akɔ akɔda sɛbe mpanimfoɔ wɔn anim a ɔne ɔne wɔn akɔ akɔda akɔ akɔnyinsɛn awo a na afei no ha akosua mede m'ano atom na neɛ nsɛm a ɛwɔ hɔ no no maporo de akyerɛ no because wɔyɛ ayɛ too much na sɛ yɛ nokorɛ saa deɛ a bɛrima no ɔnka nhunu sɛ yadeɛ adɔɔso. Mpo sɛ ɔbaa no na wompɛ no biom na anaasɛ wayɛ wayɛ biribi ama no ayɛ dɛn? ahye wo ɛna woreyɛ adeɛ ama no ayɛ ne ya a, kae na hunu sɛ yɛ deɛ woreyɛ ama no ayɛ ne ya o, na mmom wo nso ɛ, yadeɛ abu. Nti woreyɛ no na woretwa w'ani ahwɛ wo nso w'apɔmuden. Sisi a HIV ne hwanhwa kyerɛ sɛ adɔɔso. Nti wobɛtumi akɔtete yadeɛ de ama wo ho. Nti dwen wo nso w'apɔmuden ho. Worebɔ w'abrabɔ no a na woabɔ no yie na wode nyansa ato ho. Ɛnyɛ sɛ woreyɛ de ayɛ atia obi. Dwen, tena ase na dwen hunu sɛ wo nso ɛnko ntia wo anaa. Na nipa no a woreyɛ de atia no no nso, dwen hunu sɛ ɔno nso yɛ nipa te sɛ wo ara. Nti woreyɛ no adeɛ a, wonyɛ nea ɛbɛyɛ no ya, ɛbɛhye n'akoma ama ɔde yaw aka biribi ato wo so. Yɛntu yɛn ho fo. Yɛntu yɛn ho fo. Yɛntu yɛn ho fo. Abusua, menka biribiara mfa saa story wei ho bio. Mede bɛsi ha. Yɛbɛtwɛn ɔpanin no, ɔno nso bɛdu ha. Na afei ɔde ne nkyerɛmu to dwa. Ne yɛhu sɛ nea maame reka yi yɛ nokorɛ a. Nea ɛwɔ hɔ biara no, abusua, mede ba abɛdan wo. Na afei adwenkyerɛ bi a wowɔ no, wo nso wode aba na me nso mede me deɛ ayɛ dɛn apee so na afei yɛfa afutuo de afiri mu ne yɛde ayɛ dɛn de atu yɛn ho fo. Aha na mede wo si. Yɛn like video na afei yɛn share mfa ma afoforɔ na wɔn nso nya afutusɛm yi bi. Dasɛ na yɛbɛsan so ahyia. Mɛkae wo sɛ aha da so ayɛ Emergency Ghana TV. Me din no ɛyɛ Nana Akosua Adepa. Makra wo a na mada wo ase.